Mitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Adom sesreku si anansi munomfwe anansi munomfwe nansio oh pia anansi munomfwe nansio Mitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Mitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Adom sesreku si anansi munomfwe Adom 106.3 FM sunie Yamo bibia kwa ba Ene da sonko efra no pa minimsi aka ne mu maboso ba na meja paye Enti ananum nyina yamamayiko Amwa wisi awawu abedua sanso agi abayen Atufu etrum pempem Nufutedre ba mansan nyina no mano Ena nyankrompon adom abadaye Timani ayemhyehe amuwo de mamoma Enanum nyina baabi awo bia wonim sawo ye na de meka ne se mawtri na wko ho wate Esansa na ye moda ye mamunyina fihia po afen kometo ye da Jumadi adru so aye kenkan me ena opidika was read me Enwuma ye di dwuma wonim dada enansu bion Bureau of Ghana Languages fokuta yasene enansu bion kenkan me dwumadi ye de brewo Bureau of Force watintim nwoma opeso tintim nwoma watintim awie wo de kokasa huduo mu a fa bedan wo mo babuwa ma bibia contentem wano de amam Ofa obi adwuma na de ne ko ba bia wo so wote wo kasa na sese de be ya adwuma na obetimi adi ne yie eno so de safo ne Bureau of Ghana Languages so mbetete won pa Bureau of Ghana Languages a chair kwan 37 military hospital na chipe Omane Community Youth Center ne bofipam Enti ubibia ngoma ho ne tintim ne bibia fa kwadan Bureau of Ghana Languages na afi omomwa Jumadi mi amidi ho chiame ye frame obidum bie kwaku edu commission akwa ene bom chidom bom adonten na mom general manager Abdullahi Awudu wono ne siri na betri so Programs Manager Joshua Tigosu kutem Nana wo se bonsu ina kenkan ngoma ne de mayen ena Topman Multimedia nso ne fete efra eye bibia ansa ne ababebo amoate de ekoso sa wo pese ogentete o media mu a Topman Multimedia o mbeboa wo ha nyina afa kwadan wo mo a free light sound camera scoring any bibia wo pese o radio presenter Opeso ye TV presenter bibia family ho bia no de kodan wo mu a wo mbeboa wo Zongo Junction kanehia ya eho ene wo mo hwe mo cha kwayen na afei wani so ade hunu no wo mo mane mbrem emfama Mensaka Pastor Ibo Wilson ewa ha gumuata kwa eho ene wo firi ba ye mfifi mantamu Church of Christ eho ene wo som nyamini pa akwa babio ya nua hona mu bokode ya oh Awurade adom yeshia ya chekakra yeshia chekakra Awurade adom yeshia no so de ne yeshia ye de Awurade aso de yenkwa afami sa awo hu ye de oh bia hu ye asafoma no bia hu ye ye de Awurade ase nana oja minia nana hona mu te sai hona mboko mpacho maame no ho ye no ye ye de Awurade ase me bisa ba akope me bisa ba me se maame no ho ye oh na so bia hu ye obia hu ye ah okay neze o ba maka so mo obia hu ye ye de Awurade ase so obia hu ye ya sanso ehia biun so ka hu nti obia hu ye yo mate obia hu ye sanka be bisa no mako ya di agro ba fie na wo de rika koshia no na ye hwe na wotwe atwa mu na ebeto dwa se brenya wakwa akoto se wobi di agro wobi ye nkunya wakwa kogina se wodi wogina ni mu pe amobra ekonya woye na brenya wakwa kogina ni mu pe ni ase konfo ba wonhwereboa
enti no obakaye a ne yeka kosise ohentete na ye de ma no na emra wokohu na ise waba ne diem enti ene san ne besi akọ brinya wobeto akoso na wakogina dwumadie na se bion anase wo be free ho no kogina se de be ne de bebre no minim de wo hwa ni mu se ne besie nana ene no brinya no be na adwe se bu obetena obegina no ahwe de ekoso so what you say o say agro no mudi no sebe sunsum no ache no spirit na ache no ntope ope bibia dai ehu so what you say dia to ne nyina echi o se pe bibia hu ope bibia ehu dia to ne nyina echi o hu hore David ntobe gina ma na wa hwe de ekoso mama mara so e pastor wo fa ase nenne wakoto se obi yi nkonya wakakogina ase no asemato ama wunya mfiri mu kra obi yi nkonya sankatwa na wutwam nka se wutwam if say obi bia o waka na pen no ohun so suma kra na no horo ya woso etufe bia yetumi de ho achinje na otumi si enti mesusu da nchore otwam anka se wantwam enti yenhwa de bekoso ene nso bie yenkofai nana passe akotia onana brantentem anoma akwade ebrinsam otua ni nsem abojabu samankata osiremudua kasamprenu kaish ayebuafo wona woka se owo mu enkwamu ewiemu osumu mefrewa obeje meso samankata ayebuafo muntutu amerika emefa enkapre yanko abrewa dominika mango eho ono na oti abefuo kasa ono eno ni abefuo diesie ono na abefuo koto sore no mobefa nkoma no na monji nkawa ngwa so ibimbra se yere so a mumfa dwute kuduo no enkwaji pateja yedidi abebre se ibi onana nyama ne ho enkoma no monka mo ho embra bale hey mabo chichi mabo nana passe akotia onana blantentem anoma akwade ebrinsam otua ni nsama bojabum sama nkata siremudua kasampem ayebuafo ona woka se owo mu enkwamu ewiemu osumu memfreo na obeje meso samankata ayebuafo muntutu mereka embefa enkapre yanko abrewa domere kamango ho ono no ti abefu kasa ono no ni abefu diesie ono na abefu koto sare no mubefa nkoma no na monje kawa nwa so ni bi yembra se yere soa monfa dwete kuduo no enkoji pateja yedidi abebre sani bi awo nana manija ho enkoma no monka mo ho enko fambra bale nano esiye no na obisibisi nano oyesa kwensi
opagya budua no kyerɛ soro mprensa wɔde ne nsa kyerɛ soro a na wɔde abɛhwe krataa a ɛso abawa no so wɔyɛ saa ni nyinaa na wɔsafa ho ɛsan edi apɔtɔkane ɛka ho ɛyɛ kakra no oyi krataa no efiri abawa no etiri so obie ɛfa baabi ɛde kyerɛ wɔn no wɔn kɔhwɛ a ɛnka wanko a wɔsan ɛyɛ ntɛm ebie ɛfa baabi ɛhɔ nso mɔtɔnko a sei tum ɔkyerɛ mu sɛ ɛnkapra a mode hyɛ mu no ɛna amotia no ɛde akɔgye nkawa ɛkyere abɛifoɔ na ɛsɛn de dwuma ahodoɔ pii aba no afei nso efuturo yi na adane mmɔtɔn yi behwɛadefoɔ no ɛna asɛ akɔm asi wɔn so yi wɔde ahurusie ɛbɔgye so wokɔhwɛ sika a behwɛadefoɔ no ɛtugu amɔbra hɔ a na sika ɛyɛ tan deɛ ɔne sika koraa na ɔpɛ bosea ɛde bi akɔkyɛ nkonyayifo yi na hokafoɔ no nso ɛboaboa sika yi ano egu adakato no mu wɔsesa sika no wie no ɔbaako nso ɛtam krataa no a wɔahwie nkawa no agu so no ɛde kyini edwam hɔ ahomoni koraa na nkawa bɛyɛ ɔha ɛne akyire no asa wɔnom a wɔanya bie no nso ɛde awerɛhoɔ kɔe wɔkyerɛ sɛ ebinom mpo etuatua sika ɛmaa no sɛ adeɛ kye a wabɛhyia no akɔgye amɔbra ɛtɔn ne nkawa agyegye ho sika ewie no ɔfrɛ wɔnom maako ɛma wɔnom motoni bi ɛhɔ ɛna kofi brenya ebisa no sɛ owura amɔbra sɛ fiti ase no woyɛ sɛ wode kawa yi bɛkyɛn na fa dɛn na wotɔn ampa me ambɔbra me ana me kae nanso wo a wate ho nsɛm ehu ɛkwan a ɛnam so baa yi ɛyɛ obi a ɔde baako ɛbɛgye srɛ edu anaa sidi ɛne akyiri nanso mpɛsɔ aduanan a motua ɛrekɔdi ho adwuma yi ɛna wo ka ho asɛm yi madamfo sɛ wo ni sika a wode bɛtɔ bi a me haw kofi brenya ehunu sɛ ɛno ho hia sɛ ɔne no eyiyi ano wɔde ne nsa ɛhyɛ ne botom eyi ne suku fees no nyinaa ekutae ɛde bi etua kawa no ka sabri na amɔbra ɛka sɛ bai wo nsɛm na menhwɛ ɛhɔ a ɛna kofi brenya abai mu amɔbra anhwem koraa wɔse krache nyame edi wachi paa sɛ wewie sukuu wobɛyɛ abrɔfo dwuma meboa dabi munyewe mekɔ college aha intia bɛgyina ha na mewie nkorɔfo yi a mɛboa wo paa ofie yɛ den anhwɛ a wade sua no ɛbɛyɛ basaa ɔka saa pɛ ɛna kofi brenya adwene mu ayɛ no hee ɔhwɛ sɛdeɛ wɔne afu abrago ensɛm aba ɔpani akɔsi agye kwan a wɔde no nam soɔ ɛne deɛ keka ho no nyinaa na ɔtumi hunu sɛ biribi edi n'akyi ampa yei ɛma wɔgye amɔbra asɛm no di amɔbra frɛfrɛ nipadɔm no bebree ɛhwehwɛ wɔn nsɛm maako owie no ne wɔnya nipa bɛyɛ nsia aka kofi brenya ho ansa na behwadefoɔ no ɛbɛhwete no amɔbra ɛkyerɛ wɔn sɛ biara a watɔ kawa ne bie no ɛkɔ fie a ɔmpɛ babedua anaasɛ ankatwareɛ ɛne mmorosa kakra sɔmɛseɛ ɛne nkyene a yɛdie ɛnkyɛ ho kakra sɛ wɔyɛ wei na ɔde kawa ne hyɛ a sɛ obia ɛma wo nsa bɔne a anaa tɔmmerɛ no ɛbɛfiri atɔfam abɔ sɛ obi de hyɛ ɛkyere beefo a ne ho bɛho so amunum hɔ a sɛ obi ɛma obi aduane bɔne koraa plate anaa ayiwanom ɛbɛdwa ansa na wode wo nsa atum nkurɔfoɔ bi ɛbɛdi ɛho adanseɛ sɛ deɛ ebire bi ɔtotɔɛ no aboa wɔnom akɔnuasɛ nyinaa so wɔwie behwɛadefoɔ no ɛhweteɛ no amɔbra ɛfrɛ kofi ɛno ɔmfa baabi sɛ ɔkɔmɔ mu aduro sononko bi wɔde wɔn nenam mantamu saa ɛkɔpie faako a
enei emponko etumirika no sabre no na ehofu yi odomu enenam wura no musa ekopie apataki to biase ehodin obi nko obi ma oma wotetna ase oyi super bi efiri apata no esoro ho baby bae afi wose obiara enje ne sika ewone ho nyina embra afi woyi kohwe oyanim wo nso akohwe oyanim kofisi aden owura yebetu dewuru wa ha na debi madamfo ensuro yentu deru ha na mimom minima motia ni di agro bonyi osika no nyina emfan bodukumu denden na obiantia ne de so mini amotia no ebetu deru se medi omo a ombekọ aban sika kora bia kofa sika pi aba mena me se meboa mo eye sa no eye wonum de oyiyi won sika no eye sede amobra ekere wono apɛ nanso wanfa ne sansum mo beduru mu fie ana mo krom na mo deda apem so afei oyi sika pi egu ho wose menso mesikanie se sika no eye impiensa wa wo sika dɔɔso no na obenya dodo sa na emlante no mu bi enyi won sika no nyina amfiri won botom eye saa ma wosan eyi de aka no nyina beka ho wode hye womunan emu etiatia so dendenden ogusu eno eka yenum no ofa abebi ebom se wofre emotia ehade apotokane a odi esne kane no obi ehunu de eyo ya apolisifo eho santan wose ya chebe hey mutu dewu ha munyina ho hey ya chemunyina hey munyina nanso ansa na polisifo yi ensa be se omu bi mu no na onenam ewura no mu ba wadwane agya osika nyina ho nanso kofidie otimi fa ne de ehye ne botom koi eba sa no amobra ede sire ye kan se ochia menya amoani muni motia betu deru ape makodi Kenkan Me munim sika di chimi ambobra nkwasiafo Kenkan Me sika sei ehyehyɛ mo ho momfa nya ade pa me wo bi anka eni ha enuanom mu roro intadie no engu adakatonim intentem na mo hyehyɛ mo ntade pa na yenko oi ambobra enedi owo chele pa o ha na me die sani ane akoni na mi se na wunya bi o ei de ke hyehyɛ yentale ne asaba ho ne baba gumbi na se ne de etenda ha ei ampa de bia akwasi aba krom na nkwasiafo ebepa ewiase da yebenya won da Mama bushie manyaye mama bushie me shabra mama bushie efua hasupiti enna ebra kofi edinitri ebomu no a odwane agya afia ho no na ohunu de onfa no na efua ehunu amane yi opani akwasi agye nso enya adagye ehwehwe ka ade ne tomu ekọ doctor kesiem ewo kumase efua de na ahwase no
atumi ne yie ntina n'ani so enya tete wɔde no ekoduru hɔ pɛ ɛna ohunu nurse ni bi a oni no nurse no ɛboa no ɛma wɔde afua ɛto chacha so ɛde no kɔ doctor anim amonom hɔ a ansa na akwasi agye ɛbɛkoro no na doctor no ahwɛ afua awie agyina to hɔ akwasi agye nso ɛde no ɛhyɛ nurse no nsa yɛgya no hɔ ɛkɔe oduru nkwanta a ɔsan ɛnante ekoduru sawachi no na adeɛ sa yie wampɛ nsuo anwale ampɛ aduane ani kuraa ɛna wɔkɔɔ nadamfo ɔpani kofi nyame hɔ oduru ntwenomu hɔ ɛna ɔteɛ mu ago oh ti obi ani amabɔ ago sa obi anyi so yi ɛhɔla ɛna afua ketwa epagya kania ɛhwɛ hɔ wohunu sɛ ɛyɛ akwasi agye pɛ ɔse ame yawa hao papa mesrɛw hwɛ hɔ yɛ na nyama sisi hɔ na wempra tenaseɛ na mefrɛ me papa aba papa sɔre na wadamfo akwasi agye aba ha saa bere no na ɔpani kofi nyame ɛhyɛ ɛdan mu ɛwura ɔkanea no atɔmani na brɛ nase gyina hɔ kabisa mentenhwe papa we de kafra sɔre nka wo yɛ pra fa kyɛ me papa mami nso mu na sɔre mɛwura medase ɔteɛ mu saa no nadamfo ɔpani kofi nyame ɛte ne nka ɔsɔre ɛbaa hɔ ɛbadi hɔ akɔsɛgye ɛkɔtoo no ɛhwɛ sɛ ɛhɔ atwa anaa ɔkoto hɔ a nadamfo ɔpani kofi nyame ɛbɛhu yɛ no ɛhara kakra enti ɔse na ɔbaa wadidi awie agya nneɛma bɛsase akwasi wapira anaa kofi dabi me ho yɛ maadwoe ya onua akwasi brada mu ne ni amaneɛ kofi ha ho jai mientena ya yo akwasi akwaba ye nua akwasi menim sɛ obesan nti manja obi o kofi me se ene de kwakumo sinsa no anso fom kra o minya ba ko pɛ enam de jojo me koma eja pukumpo ene dom me ene otosi me ho enka minya bi mpo aha de bro wonam ekwan so de bɔkɔ obeka ise me kra o se mikodi mi nkomo ketua bi ewo kumase nka mawie ntem a me san ba nanso ade kakra bi ene si me kwan enti wawie ɛhɔ bibia mawie ɛhɔ bibia yo ende akwaba ya enyado na akwasi wo se edenti na ema wo chere saa kofi me se onyame bɔfo ese ne bɔfo pa ampanifo kan ya se wo moa kofi me se Kenkan Me kasese ye do bafunu atwa ɔka saa no ogyae ɔkonsini ɔpɛsɛ otie die nadan kofi ebeka kofi nyame no a ehunu sɛ ɛtɔda na ɔbɛka kofi brenya ani afua brako ho asɛm ɛde kyerɛ no a ɔtaa gugumu yie asɛm ketekete koraa na ɔmoma no ayɛ huhu ne sɛnti no asɛm no anye kofi nyame nwanwa akwasi na wo se mi ba ben ena yare enye afua kuruya na hwan afua brego ede na aka no a oyare kofi me se ade nyame beyo bia eye makodi mi nkomo awie mafa mantem ho baabi ekope nsefufuo bi anom mekɔ akɔhwɛ afua na ɛda wi abrane bi so a kofi brenya tɔfoɔ no egina ne ho enti odasi dimi ba achi hado wodi etimi asa abranti ye ni bɔ me so pɛ ɛna ɔde hyɛ wɔdwane kɔ mɛhwɛ aduro bi ne da afua nkyɛn ɛna ebi nso hyehyɛ na afunu mu na aduro no wɛn me se ahopopo nti me sɔre kora gya hɔ afi na ensɛm
ayo pani Kofi Nyame etimu na kakra osi na wo se ukohia wonom ewo mantamu baabi na Kofi onyimi ni ana nyese menyiwu ni o na se Kofi Bronya no onni Kumasi ho na ekwan a odifri baabi ebeku Kumasi eye na enti afia no ewe se wonjimi ndi o nyese akwasi na asem no ammementia Pitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Pitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Adom 106.3 FM sunie na ene diakosie no no diakosie no no mafo bi adwenche Facebook unyankọ ho akọ na fa de to na afei minya daje Kenkan emfama wo se efre na dada adeche na ne message awode aba wo so ade free alajo eno wode ba no se Adom FM moma yesu yande pa nyame hya mo ne adwuma pa mo ye sanso na kwatin emo so message awone so de abanie was a story ne de emu ode na wo bisa se book no ne din de sen we your friend enansu biom to de okọ baby etonton ngoma na okọ Bureau of Ghana Languages for akache a wo so pe enansu biom na oba pa fosua enso de message aba oba pa de awode ba no we de sika gale pa nanka eibrenya wakwa kwaji o ena atiesi nchen Emmanuel Mensa enso de ne dia boss happy Mother's Day enko enfama Florence Mensa dodo na friend sisi na we so see your friend Masti Taylor ne dia wono so ede ba wo so odwumadie ne de ofili pa yabo akwashi enso message a wono so de ba no se Adom FM muni size kwa eti yemre fie Pastor Ebo Wilson ewa ha Church of Christ go mwatakwa sanso ena nana wuja enso ewa ha nana wuja yenhwe wo yesunsun mu nipa eto da bia te se de ye brinyan ye nyina ye nim wo man mu ayete se enye wenye ahohosem enya ahohosem sanse ehosem peja ye kura koda ye eni nansa wahu etisa ukoto se obi ye bibisa ubede mo se wei nokre anasa enye nokre ye ka obi gina bi ho me yitwa no sisi esanse de bi akwase ba kurum sebe we se kumi we nyina agira eni bere bone so uwo wiase na wo mpeju man yo na wo se we ni bere sika sana e bediu so what I say u brenya problem bebe atoto anka sebi ese u kofie na u ko dwen na u fa dwen na u fa nyansa na u kan obe start wa bra bofo no what's akọ dinam magician magic de kumi se okopeska de akohwe ba no she ene beating ko ene school fees no di kan di kokope bia soso na kwa no ene beating ko for 10 bia no she boys bi mu ba me chana se mbe program ko ye na boys no mo so won ko konfo bi won konfo na tamis kan de ego inti konfo ni so obeto spray bi no de shiraso kumiti so like said last week you be program no ina konfo ni ba me nchan wo fie number 1 man say nana say ni say na me ka just konfo no bo ayaza no say na o scan ye bi na scan e kwa dem say hey bi say ayaza e fake counter na na say ni edi nkomo bi ni eti na ho ka me say fake eti no mo nko no so onko baako pese oko baako say chale midina na dintie ma yenko ina me kacha baako ne say onja ma bibi atere no na man kote aba ba na me bibi kakra na me kacha so we performance keke enye duro enye hwe ay track me say da ko na me kacha sham say da ko me yiska wa ina me kacha say ay track ya be ma manfo say de omo ye betimi aye enye duro enye hwe ko le perfume no ko to no so perfume na kaba no me de aye be pai Iti mo nkoto
monfa ni sika hyem timi ko totoa na etoa no na de magnet bi ahyase na atwe kusua awuram na wobekọ na kusua ne hyetuam na aton ama na amanfo ho po ebi wa na de cross na de awuram ebi won so abon se etoa no na mo bu gas kakra no de agum eti wo kọ no e wo so abetiko na ayeso akumu bayifo so ade ase no wani age jimi so ade ase won ebi ase so to no umpe brabo anase umpe kwa obefa so obeye ejuma ama ejuma no a obeye no sebe ejuma bia so ye se so tu ejuma no anamo se no obenya bambo ejuma no so ama ejuma no tu mpon akona nim kumi sikedro no fine sikedro ho but ayam pop magic na meme de brenya de emwanwa kra ne se enche be ba so pastor brenya de emwanwa ne se unza amobra di ka to format ba akoma ni sinchen o ka se wo wie school na ba broni adwuma ena brenya se da bi mi wo school eno se ane ne wu gina nchen so se ho na ka brenya na adwe ba no se akwa we azan na oye se da me kana but wa focus on ni nim de bibia se no me peska ni to o pe kwa mi so a obefa so nye sika no so what was here now the moment mu di pa was mu mfa mu nko baby now the moment ni pa ka te mu yi musika nyina ngo ni we yi spa no was a game bi no person on mo bo asemu what you say ti brenya de pastor o de ma memra pastor yen hwe brenya se sei yenya ne den wo hia deliverance ana wo hia futu bi nyina le ohia edikan sa woman no ayekenkan ehu hia pa na mesan so aka Ghana Education Service there Ghana yakocha le hu hia if say adisua bebre ewom book what today ebeboa yimpe bebre na ebesan so esiesie hia na to so bio yankopon bo nipa no ya mede no honhom hye yimpe mu sa wo hwe Genesis chapter 2 kra Satam kra na Adom onye obia so nyame se onye adwuma nti nipa wose wo ye adwuma eno ma bebre ho a o se yesua adefim sene na na edikan kan no nipa nan kasa na we edikan ato afom wa hye nkom bia ye no kra nti ho na nka wose na adwen ye den aye sharp empem bebre no schedule but ho na kasa ho makaji schedule no me hu so bi aba out da ne mom ho mo de ma no na mo ka nti we che he de eno ma bi kwaso a enye nti se wo ye school yi na baby Adom ahia na dwuma omudi no ehu hia se wo be se wo bi ho if say advert no ye ya me anyi Adom a be kan nti mebu na ya ba no ehu be hia se wo se etu adwuma ho na mo chen se ye be yiska gari if say yiska gari asama ye kan nya nanse yantam ena mpanyufo ani bre ye se asofo bi ni akonfo abosomfo adusifo azanfo bi a no magi TV aboso a TV bi a de betu bia wo bi iska ba bi a de betu bia wo bi iska ubosa de be kyena na amafo kogu se tam ye ofia na branche bi a wono ne yire oba besia akwaje besia so de kodwa so de kokwan so na nkrofo no omo kono na omunya nwiedi omo ye nti de kosie kakra na bema na tamsika na bra wo ba ne nim ho hwe difrikumase abankran so obagiska gali wo kwa ne de wonani a obeda efom ha so wo bewu ena msena ne onhwa na mefa camera mra ye ba na live report wo we nko ade ye ma wunya ewu wo ase nipa ni bradia ma sabe eduru ba bi kra na asa adwene no kra nya adwuma wo eti mo asofo no de na mo yafa no ma bi se ho safo yi eduru kwasi ada asore de ma yema eduru fi ada na ne obekọ mosque wa yema wo mo ba asore de afutuo na ya amode mo sani wiase kro no na amanipa so eyesa enti edikan Ghana ban otwada ode ne na isi ho enoma bi ho kra hu hia so oba makwan po na omayi TV so abetwi impa adwen ansa na hanka se impa no so edubire o se yede ya adwen adwuma Osande yankopon boy nipa no ode no honhom impa biara enti every human being is a potential no yankopon so boy impa no oboy impa as a free moral agent ode open ama no enti open no betumi de aye papa open no bi betumi afa na empem bebre no ya ma ho kwan ma bibi saa esi enti mosusu de oya foto ma impa biara de edikan impa biara se wen yibire adwuma efse adwuma na wo ya no na awrade bedua so na wo ahiraw na de yibire baba de sabi obi de car room say efse sikan kasa no po so amfa kwampa so no anya won kwa na wudi no
nti masra sɛ ɔ sɛ yɛhyɛ ne nso me gidi dɛ tum wɔ wiase ɛfisɛ Nyankopɔn asɛm mpoka but azanfo na wa ba wiase no in fact ɔmo dɔɔso na binom na ɔmo de ayɛ ne nsidwuma binom so na ɔmo de ayɛ asɔfo dwuma nti mo susu dɛ abanya na mo na watu no man so hara na yankasa so Ghana fo no so yɛyin da hɔ osane afi nyama a ɛkɔ so no akɔyɛ dɛ sɛbi yɛgyegya yɛ ho dodo nti mɛsɛ dɛ mbɛbunu yɛntie ne yie paa na yɛnhyɛ ne so Adom 106.3 FM sunie Kenkan Me dwumadie enwoma na nansu biu na mamemra so nana yenhwe brenya hyase yekɔgye ne firi baabi ana yekɔsra ne firi baabi enti obi bɛka so yinsu ba ɛna yɛde ne ba ye no nso na wo wachiwade bia na enikwan so woye emu ba akone se ni trinwe enikwan se yiwan aka yakoye ho amamre sese wanyini waba bedru sampompo ohwe hawa etutu brenya yi a eya asam na akonfo ne kan ebosonfo ne kan mre bi se wono school no kura wonfa nkɔhwe ena ekoso ana se brenya na nkasa no nani na ho ana se brenya de aduru no ewo so omo ya amamre bi ma no na omo yi ne free bibim won se kumi bebi aduna wo se omo sande ne kɔ mama ya mamre na mane de mano se da be karawato mahye wo se ade no konfo ne ka chense ne tiwade nie ai se ne tiwade aka no ina ne tiwade aka no nti ne tiwade aka na se omode no kɔ na omkoye saa musuo no efi ho mo e de mano se da me karawato mahye na ema ekwan muda ho ai se kwan mu anda ho ama nipa na wo se bibibia na nipa na ya no enkoye mfa ma na bra boso saa sema ye ko bi koso obi ebusuam so what you say ebu odana nanom ekoti ye edi ba fi ho amane na ma anese mpenifo ni fie no ankofo mu ofi anwo amu ofi asese so mo ya amane amamle de ma saa su ma na se honhom kro no omu ya mfa man timbo na honhom no so ade di bu afu no so sori we busuanum na afi ekutu ebusia no ebu obetu kwan up to date kubinda ne kata sema yede ke de kata sem na nsa video bi a ye hwe ye akobi minim country kura na also say Italy say o mine ba ko so Ghana fo bi ne twa ya on the two social media akwa na yaso ati abroche bronko a de bia no aloko afi wo mo ka tell so fan kama na busu afọ mas mo kan mo ofanie mo adwene say meti abroche me bobra mi ribi woni da so we ja no me a e wo fi abroche so abusu afọ ni say mo fati abroche woni sika nyina rinsa so ejiro ama spiritual process o mo akuti o mo nyina e twa se busua no o mo ni bom ho so no say no bibi koso we busua no it will say sorry ejina sha kumi na se obi from Germany then he cut someone den o so we tie dem cut so okay eye me do mo tia bra na ba me nche te nyame ya Adom na wa ba me nche de a ye bon kwa ye be den ye be fa so be tia ade mienu miense bi na me ka chance no ni fie eye den na fie fo no koji se na me ka bibia de no se na ene kre na me che echiwade a e wo fie o mo onim wo misa ye ni ti do no anso nam sa what you say babu son media kumi some pe visa on pe kata some de to kwa de embo mo da but some metu kwa call no some metu ma bibi pa e de aba fie pa de e be den e yasamu omo ma brabo nyina basa ebusia enuanu be 5 omo ko yo obi enu a wetu ma bibi a survive wo ho mo da ina me cho mo chiwade no mo ye ena ba ko nsiranka metu ma friend pa ni sisi a ni saka ni papers ye de radiasi na pastor ma memra wo so ye hwe brenya maame se brenya de no koka brago a wabodua wakantam e de ato brenya so brenya so de no akoka brago amanyin sen aba etinyin se tugo na ni school fees o na adwen se na ko sha brago kumase wo mko ya doctor se wo mko fo ma fo mra wo mko na brago di akopra ene so wadan no ho a wasade akogina aja na 1 aja na 2 eme yesade agi ne sika de aka ho yenhwe etoda bi a awofo ensema ya ye kafa ye ma ho ene ye nanom da enanom nyina ye mamamo biu etoda bi a eyaw binti ubonse wowofo bi aka asem bi de afa ne ba ho na saasem no ubonse edi akwada na chi uye nyame nipa trosem de ne kafa ensema epie free yanum eba ho Rada asem kyerɛ sɛ nipa tekrama no ɛyɛ ogya na etumi de ɔhaw ɛba
ne santi na Bible hye say yenhyira mayendom na je say yendom a osi eja enna any nipa omudi kan a omudi nipa ba asase so and they have every power say ombeshira omoba ana so ombedom omba enti say yamba ye bibi kura mfata o say yesi abota na yedon e say yankopon ka ho kwan na odum yin pe inara na so abade bi owo mahenti opese yesesa enti masere de na ye awofo de mabebre ho anama ankoyi efi ndoma awofo de dum ho enti ehu behia say me anka bibi ntu hemba do na mom kwan bia so no yema oyenhyira eti sa no ma na betumi abase o de ehwe ni sei ebetumi abase obi wo ho asamri wo bo na ho moden samri wo sam fifiri wanya kwadefo nanso asem bia ye ka de to ne so ne maame ana ne papa nti edaso di ninya etimi ba betumi abane sa but o say asan so hwe bibi say nipa bia no what do homa Christwa everything is possible yankopon wotum so hira na ife bi so ho a why adwene he yen ware yen yesika yen yini nche na sa concept no e wona adwen mu migusa mediguma bi na akakakra ba bi masen abadom FM ha na mama mawiase na hu ne God can bless anybody if say yankopon bo yimpa no or the tum she yimpa mu say ya Jacob na Esau Isaac Oyankopon oshira Isaac Jacob nia ne papa campo it was nearly cursed but one makwa masa enom na ye adwuma okokoye adwuma nti bra ne brede hia no ne won ye biribi se what oshira okra de be yeska eya na motu sa asra wodom so a eya na motu nti yansa na hweye ya ya mede ama he no se ehu hian a ye be yenya bebre na manfa sabe okom ye ho no so obohu se yankasa so ye hu yansa nti masra se ya na motu ewo hienda achi ehu hia awofo so kwa ye fa so a ye ne ye mba kasa so ho ye den ehu hia eno na etum sesa shebe ena wo yo wofo a wo ye batan a anka me pesen ka wo ba so ho so ni ho kokoto dwanim ne kan hransem na eni na chi sade be ya se ono anam no wa hu Kristo mpo a na bibi mpo a wankofa ne wo bra no kra den o sa de no me se koso aba nana minia yenhwe enti sesei brenya de akwa kodro ni yagiska na wie na ni so ada ho wono anyinsa no wantimi ankoyi school fees nso ahye sei na ni so atenete sanga ni brenya anka be den what's akwa bia ye bisa ne se wanka be do se me anka me ningo asemsa David kumi me ningo asem mo aditi ahon di answer me ningo asem ne se o se ni na munja kokuduro but what I say unya kokuduro na chira e se odwene se no de ekoso o mabra boso na eye no ma it say me tu wan amon it say scanner brenya onko school ana onko fie say ana school fees ashe this is onko school there na onko school fees it also go fie so what I say no because onko school na ya be pam no because on dress school fees the solution is obeko fie no akope foforo no da ko school fees no foforo ho na de man no okon ma me wa obe obe ti ase say because ne ma me nim oha no onim solution onim de ekoso onim ye matiefo mrem esan say enkomo ye kan obi nam bi mu asem bi a owufo bi kan ye edi obi achi obi nso na montuo bi a sabe wanfa adwene anto hunti ya dada no ya bona pu agene nsem dwetira me ne wabofom sei eban 0302216561 and 0302216562 frana fe yantwetwe nkomode ne wosua na brenya kra wonye den na fe yenhwe na yentu anamona messages ni bia ba Facebook odo etemade a wode aba osme hwemo live ashama Lebanon na ho na mehwemo edi afiri wose dwumade ekoye misua no mapa we see your friend you son Mahama ono so message a wode ba e no si brenya edi na ekoso ye gwanyu brenya na owusu Joyce so de ne de aba happy Mother's Day no edi ba ya wose enko enfama ne maame we see your friend Adwoa Boahema Delis
man so happy Mother's Day and on so the buy was here na no nyina UK bruch memo no bata was with tipa Frank Butchi and so the message about so the happy Mother's Day and what the buy was say e come na mama my friend say Helena Kofi so na ne friend Elizabeth Ewuzi na mama he so we see a friend Samuel do Samuel there what the buy one the good afternoon and what the buy Sammy good afternoon yemfa offer for the can hello Mbacha wani yo blago father blago akwaba na bomb terrain yehu adawroma woye yada tebia ponyankopon ase papa yenti we baby bia o ma me won me wish na happy Mother's Day oba kwani wotie tana tenen yo blago okwari ni me de nyankopon ase ede mam papa na juma pa mo de bo man konkon Ghana na blago sa asem ye akosi first now is magic wo pa but if you only say magic ni na call ras on them in then you want the benya no why was on them ultimately the what we do is kay na was on the book do fie kwa na so we ran for say o kwa sorry yo father me na wase na say father che say ura sorry them pastor me ba so was say me say mi wura sorry dem bi mo mani bo mani ma obi dum bi aba na ne ya for the bono kra ye nyammo essence ono nkwa obetua ni nyina bra na oni mi ntwomu de hello yeah yo ma jom pa jo hani ba cho me bi ande ko ba kam na ni no so yo mpa cha ya no ama ne so ama me kakra yo pa cho yo na go pon sha ne program ni ene sha so na me ma hello me pacha ya radio no ye mane nko form why wadama kafra pacha wani oti ni me ka safra ka yo oti yentio me tie ya no Kenkan fo ne ka bi se benya etimi efa ni sika not just benya no oya smart now because agofo ya tinya yo enyina na say what me are smart for sikari and not just you will be smart now you know down now you know down e do o he no hunye no anyere no go to school yo yeah that's it hello mbacha wani baje from Abraham na ka say friend is am apam yenti we bacho me pesa me ma e tie friend na ya we sa abatan no me na mo ka gun yen so no enye so woman come across kitwe bia mbani taw mame my brother when you can find in school fees and me mama obo ka cham na me ko fa mama is come the man mo do chia no ba na man kan later be hu no mama ka cham say some man kan kwan che no some me ko adum e fam ni mo de akọ if you more adum inside where da akọ joy work ra na me ko akọ for kokọ memle akọfọ n'ima akọfọ asam dan sana maba oka sasa mo de cheme bra ma boble bia mo bobia ma sese ma fo me de me bia ma drive me ye duane me ye sese me bia ma ye ma tena akra 14 years na me da bet na pa ma he ni bibia ko me o ma metiase sese ya okay shine beje o number producer beje o number ye no be din komo ekwan bi ebefa so ebebo bia no yenso ebebo fa kisi so abeka yenza over na ya hewe ni mache ayi de nka me yakachire na ye kwan no so anya agro bibi abe kama di hia ne so watimi abedru na ho den se awo ho ye ne ho ye pa yeda obade na se na abranti asemi a wo kan de on weto da bia nwoma na ya na amafo fan say obi no atworo nwoma keke tie se okokwantia obi kura obenwan saa ansa no wakosi wabobrano shine say abranti ni su abranti ni su intino ye behwe ne aboa se pastor wa haide ye de bewura mpai bom wofa wa ha wofa nso eba hunhum a aje ne so mra me management oba management yo intino so waje ne number shine inti ye be frɛ no ye ne be din komo na ansa adwuma no be ba no ye mumura hunhum na se bibi kura na esi ne kwan a
na yentum free ho pastor obaboy was akwan so nana me na wotum nana only problem do yan so betu anamo na kwan ketekete eti abadwafo agye atumi de ofa ba ma na adwuma na afiye nyina ye de ahoden atagye so me kesi na fi so na afiye timi aboa ma bibia nso atimi akọ ye mfa afrefo no mienu bi nka hello Debbie wentimi nyina so hello Debbie ye mfa ba ko hello mpa cha hwan ni o Brian Kokos. Yo, yentio. Ku asema waka no. Edu baby pa brabo na ye din wo di fa ni chinchin na me di no ma nyame no. Na de hu ma nyame afa hu ma nyame ye. Na wo defend asofo dia. E dia na wo talent kwa no hu. Aduma nyame di ma na na me chenche. Enso tumi basa. Yo ya da se pa mo amofre nyina afrefo nyame insha mo we say a friend no Nana show boy dia ono so ede aba wose dwumadie no wohwe na wose ne wra ho enti ya de bibia ba na wie ye bre na so anesa mama sha se fru so nana kumi obi tie yen ebi asa ha we bi dan so wonim mpo de onim ne so obo bre na nkoyi adwuma bi a obi aya wo ye bia ono nko an wo ya na sifom so nipa nani ba ne ho so se no me bi wo fi ho to wa so watu anamwa he no sapema Sawam road sapema bebia 15 minutes tia Mr. Tedwami ntuko bebia sapema ho na aha the telephone number is 0244 92 94 33 0244 92 94 33 na no jana no men friend mi sa say hwan ni pastor yeko mechi aso ye boko oh ya me adoma nduro no ekoso eguso ekoso mo ye ba millennium mixture no eye kuku adura na two typhoid as papa jaundice malaria na omo wo how menstruation asanso ma power wo mu didase to be hwe wecha kwan na de number nti so be hwe mecha kwan so waji tum say typhoid fever jaundice malaria ulcer ana say white hawa and the brayaso egomatakwa oye Brazil Herbal Center osofo ebo oresempra 024 67 20 912 024 67 20 912 Pastor Ebo Wilson pra ena wono so de number to Janova wanya ba de no waba enti maba kwa be mana branch no friend pese na okan to nsafre no mra no me bia dan so no ana jawo me so me ho kwa be faso a be bia ono akata ba bi de dan so radio so ne asa na yare na fi ya management ayemanije na watonto ne fra ayemanije nti ofa abranche ne de e be ne ho adwuma ne mom so obi hwe wo ofa kisi new botiano si heba ana se ko wunkwetia number 0249 59 80 81 0249 59 80 81 me ka say on my wadwene mu yare ene o my ya wo etwere yare no eno na me ye ne kese eno na ne ye nyameden nti se obi tie na na de hye bi wadwene mu yade a won fa ne mra se twere wo bi so a won fa ne mra sa on person ba no sa bi okura no nani upie montia boys na ya brosa na ya bokasa na nya ebeja adidi ni jaya din ofakisi 0249 59 80 ofa ma yena wase na yena munyina ase se nne we Mother's Day edition ehun hia enanom ya no asem ejanom ya no asem yesrem ye fanto fomboko ma ye man wate akwara na so de seden ya nyame nim sawo na wobetumi atetene nti no de ne fa woso ya ne nya abotre ye beyi nyame te ase amen Pitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio enti hana dwumadie ni nyina ya disie
Mede de obi dum bie kwakwa dukumi. Dwumadie me nam di ho kyame na wo se bo nso nyame akoa akwantifi bofo bo pam hyen. Wonna kenkan ngoma ne de ma yen.